ahemfo nwoma ɛtɔ mienu ti aduonu num. Na n'ahene afi ɛtɔ so nkron, bosome ɛtɔ so du, da ɛtɔ so du no. Babahene Nebuchadnezzar ne ne dɔm nyinaa ba Yerusalem so bɛkyere so nsraban. Na ɔtoto ho pie hyiae. Na kuro no di kamu kosi ɔhene Zedekiah fi a ɛtɔ so du biako no mu. Bosome ɛtɔ so 9, da ɛtɔ so nkron no na ɛkɔm no mu yɛ den kuro no mu. Na aduane biara ni hɔ ma asase no so nkurɔfoɔ no. Ɛna otu kuro no mu tokuro hyɛne mu. Na mmarima akofoɔ no nyinaa dwane anadwo fa afasuo mmienu a ɛwɔ ɔhene turo ho no ntam pono mu kɔe. Enso na Kaldeafoɔ no atwa kuro no ho ahyia. Na ɔfa Araba kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm tii ɔhene no, na ɔkɔtoo no Yeriko mpaprɛ so. Na ne dɔm nyinaa firi ne ho petee. Na ɔkyerɛ ɔhene no de ne kɔmaa Babelhene wɔ Ribla. Na obu no atɛn. Na okunkum Zedekiah mmabarima n'anim. Na ɔbɔ Zedekiah ni. Na ogu no nkɔnsɔnkɔnsɔn. Na ɔde ne kɔɔ Babel. Na bosome ɛtɔ so num da ɛtɔ so nson a ɛne Babelhene Nebukadnezzar fi a ɛtɔ so dunkron mu no. Ankɔbiahene Nebusaradan Babelhene akɔ aba Yerusalem. Na ɔbɛhye Awurade fie na ɔhene fie ne Yerusalem afie nyinaa. Na ɔde ogya hye afie akɛseɛ nyinaa. Na Kaldeafoɔ dɔm a wɔka ankɔbiahene no ho no burii Yerusalem afasuo no hyiae. Na nkurɔfoɔ no nkae a wɔka kuro no mu ne awaifo a wɔwae kɔɔ Babelhene nkyɛn ne nkurɔfoɔ yu no mu nkae no ankɔbiahene Nebusaradan tuu wɔn kɔe. Na asase no so ahiafo no bi deɛ ankɔbiahene no gyaa wɔn hɔ sɛ wɔnyɛ boboyɔfoɔ ne akuafoɔ. Na kɔbere dum a ɛwɔ Awurade fie no ne nsugye nakaa ne kɔbere po a ɛwɔ Awurade fie no Kaldeafoɔ bubui na wɔsoaa kɔbere no kɔɔ Babel. Na nsena ne sesadeɛ ne adumgya ne nwowaa ne kɔbere nneɛma a wɔde yɔɔ ɔsom adwuma no nyinaa wɔfae. Na nson kukuwa ne nkoraa no deɛ yɛ sika no sika ne deɛ yɛ dwetɛ no dwetɛ na ankɔbiahene no fa kɔɔyɛ. Adumienu no ɛpo biako no ne nsugye naka a Salomon yɔm a Awurade fie no. Nneɛma yi nyinaa kɔbere no wankari. Adum no biako korɔ yɛ basafa 18. Na ɛso duntire no yɛ kɔbere. Na duntire no korɔ yɛ basafa 3. Na ntentan ne atoa ban sɛsoɔ wɔ duntire no ho hyia. Ne nyinaa yɛ kɔbere. Na saa na odum a etia mienu no nso teɛ ntentan no ho. Na ankɔbiahene no fa ɔsɔfo titire Seraya ne ɔsɔfo a odi soɔ Sefania ne apono no hwɛfoɔ baasa. Na kuro no mu nso ɔfa opiani baako a wɔde ne sii akofoɔ no soɔ ne ɔhene afotufoɔ mu mmarima baanum a ohunu wɔn kuro no mu ne ɔtwerɛfoɔ. Ɔsahene a ɔpɔn asase ne so nkurɔfoɔ kɔ ɔsa no ne asase ne so nkurɔfoɔ mu mmarima 60 a ohunu wɔn kuro no mu. Na ankɔbiahene Nebusaradan fa wɔn de wɔn kɔɔ Babelhene anim wɔ Ribla. Na Babelhene bobɔɔ wɔn kunkum wɔ Ribla wɔ Hamat asase so. Saa na otuu Yuda firi wɔ asase soɔ. Na nkurɔfoɔ a wɔkaa Yuda asase so a Babelhene Nebukadnezzar ma wɔkaeɛ no, wɔde Safan ba Ahikam ba Gedalia si wɔn so hwɛfoɔ. Na dɔm no asafohene nyinaa wɔn ne wɔn mmarima tee sɛ Babelhene de Gedalia asi ɔhwɛfoɔ no. Ɔbaa Gedalia nkyɛn wɔ Mispa. Netania ba Ismael ne Karia ba Yohanan ne Netofani Tanhumet ba Seraya ne Makatni bi ba Yasania wɔn ne wɔn mmarima. Na Gedalia kan wɔn ne wɔn mmarima ntam na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munsuro Kaldeafoɔ nko ano. Montena asase yi so na monsom Babelhene na ɛbɛwie mu yie. Na bosome ɛtɔ so nson no, Elisama ba Netania ba Ismael a ofiri ahemfo abusua mu bae. Na mmarima 10 ka ne ho. Na ɔbɛkaa Gedalia ma no wui. Ne Yudafoɔ ne Kaldeafoɔ a wɔka ne ho Mispa no nso. Ɛna nkurɔfoɔ no nyinaa efiri akuma so kosi ɔkɛseɛ soɔ. Ne dɔm so asafohene no sɔre kɔɔ Misraim efisɛ ne wɔsuro Kaldeafoɔ no. Na baasa Yudahene tukuro afi ɛtɔ so 37 bosome ɛtɔ so 12 da ɛtɔ so 29
Eni afia Babel hene Evil-Merodach di mu hene no. Oma Yuda hene Jehoiachin tiri so firi neduadan mu. Na ono no kasa kasapa. Na oma nadwa so ma no kyene ahemfo a wone ne wo Babel no adwa. Na oma no yi na fiase ntade. Na odidi nanim da ne nkwa na nyina. Na de ode ato ho se won ma no da no na efiri ohene nche na ode ma no. Da biara ne de ne nkwa na nyina.